Metia etiefo nyina ene eye ukiada 10th of January 2024. Ensemo ebadwa so enam nya bema ɔdeneho ko ibia me babisi Napɔso amawo. Na mesere se onsaka video ya na oso wahye se ya eye ɔdeneho media ene KOKOTE TV on YouTube. Yebetimi atre yahye mu nada ne dan nyina yebetimi de ensempa abrewo. Na me de aseda bema economy logistics omo ena asobasana me de se dwumadie ebrewo moma yenye emre kakra bi na yemmo ensem no mu enchiremu yede ni ekse Ghana Education Service omo de enhye foforo kra abade broni frɛ no code of conduct no omo de foforo aba se we ababawa anase abrante na pese ukọ senior high school dia ene tiasemi ne fa ehye utirimu eye empoho no de broni friend skin bleaching no enya de asabre eye Ghana Education Service ombema ho kwan ewo school mu we ababawa abrante na ukoye sade dia wa ojegirije eno ena ene ye de ehase ye fa ye ni enkyere eye Western region eye akwesimintim asem ena mekan eye Dr. Prince Ahmed ama ede ensembi ato ne manfo anim se obesre wo mo se ombema no akwanya biem na watimi akọ emrahye bedwamu na obesre mo se wo mo nto aba no ema obi a okwa na enkoyem se okoye anumum ontimi nkasa ewo mrahye bedwamu na ye kasa na kyese wonde wote ekirewa ontimi embie na no enkasa yemfa yani enkire eye Eastern region asase tetrete bia jaja to a anka de broni be frɛ no development ye besi enanan dan akakraka fefe ewo ho no titrere asem na make sabre de womo a womtu anwea no de womo ani asi ho asabre de illegal sand miners na sabre de womo etwe anwea na womo de ton ya womo sei ebia yagya to se ye ba bisi edan ama amanfo no Jamfa yani enkyere Central region sabri aprosifo ensa ka anase aprosifo akwakwachi okuani bi a wone ne yire wo ho a sabri ne yire no aye nyamedia na asem no bo enkyiremu a abranti obi nim de eka no ne yira wode no wode sekan awo no makomako miensa wo wie na anso a wasa atwituo de aka ne yiri achi ama emprempren de aprosifo ensa akwakoka papa wodi saa enyampra asemin MPP for echitafo a omowo Kumasi Ashanti region sabre woma ti enteskoko agu womo mpanifo se ne se nyawom de wom se MPP amayuko no omoba aban mu a ade a omo ebeboa omo na omo ama omo adwumaye echitafo no asem na meka na mprempre de enya ade a omo ama womo adwumaye nti de broni frani youth wing no womo ani abre papa Napɔso na ene hwedai utie papa ye frɛ no Alhaji Amidu Sorogo anase Soroho wode ensem bi atodwa wose senka akufuado enframa onyankopɔn de akyɛ kwa no ya ye ho no senka akufuado enanka ebedi ne nsa anase enka wona hwɛ so dia ene Ghana fo kede nsa ebegu yeti isanse ade bi bia ewo Ghana bia papa ye friend president akufuado yi wode taxes atoso a kyerese timamfo no ebre enti enka mframa enso ebedi ne nsam dia ene enka Ghana fo ye jejire eje yemfa ye ni enkyere Accra Medina papa wodi mfie aduenum miensa wo se ne ba ne ntokuya no esisiwo ne to no so aye nkuru afefefefefa kyese usomu a gogogo yese arokacha abe no wose wontra ho ema obi emefa enko na ono a edi esie ebe yoyo na ono a asata ne ba no
enti sabre ne ba ono so akora wonyini ye no apolisifoɔ akwakoso papa mu isanse wode one ne ba ada ama sabre papa yi ekɔ afiase mfie aduenu enan eku a yefrɛ no new force movement bedi akon sheda nikuo no political analyst womo achese womo ehwehwe politics ma na se womo enim politics mu pa de ensem bi abetudwa wo se sabre die enya ade a sa new force election a ba bekomi ombetimi de omo ho awuram nti womo ntwen ebi babie mu a na chese omo aye amboye na chese omo so etimi akoto abani bi etiefo aha ene munu abema ɔdeneho medim besi nyame boa na ɔtena yetinkwam a mobesan atminka mema obia monitia adeshi na meka wo se osaka video ya na oso wa share se ya unua bi ebetimi enya bi eti na yetimi atra yatabam aha ena medimu ebesi mobia monitia adeshi